I was for a quick one. Yɛdo ɛrekɔ Ghana yɛn mmarahyɛbadwam na mmarahyɛbadwa ɛtɔ so nkron no gu so a wɔtoto nneɛma you know sɛ sisi ano mampanyini a waba foforɔ His Excellency John Dramani Mahama gu so a wɔyɛ no appointment ɛyi yɛn asoafoɔ ne adeade na sɛdeɛ Ghana constitution ne kan so ɛne sɛ mampanyini ɛbɔ obi din sɛ ɔnkɔyɛ ɔsoafoɔ ɛwɔ ɛyɛ sector bi anaasɛ ministry bi a ɛwɔ sɛ ɔkɔpie mu ɛwɔ mmarahyɛbadwa mu badwakuo a wɔn ɛtotototo wɔn a yɛama wɔn di bere ano that is appointment committee na ɛwɔ sɛ ɔkɔpie mu ɛwɔ hɔnom na wɔn toto n'ano hwɛ sɛ ampa ɔpanyinimdie ekura no obetumi de aboa ma Ghana asoɛ ne yɛde hyɛ ne nsa no ɛtumi ɛto mpɔn akɔ n'anim a so owura John Dramani Mahama gu so a wɔn release ne list no ɛde ɛreba the appointment committee no so from dwumadi ase a wɔn ɛtotototo saa ɛyɛ ministerial nominees no so ano ɛnɛ a ɛyɛ January 20th 2025 that is Monday adeɛ sɛ nipa maako mmiɛnsa ministerial nominees no maako mmiɛnsa ɛna etimi kɔpie mu appointment committee no anim owura Haruna Idrisu a wɔno ɛyɛ ɔpanyin abɔ ne din sɛ ɔnkɔhwɛ nwumasua dwumadie so saa nso na owura Eric Opoku a yɛabɔ ne din sɛ ɔnkɔhwɛ Ghana yɛnku a yɛ dwumadie ɛne ne ntotoyɛ ɛsoɔ ɛna afei nso no ɛyɛ owura Kwame Governance Abuja ɔno nso so yɛabɔ ne din sɛ yɛ ɔnkɔhwɛ yɛakwan ne yɛakwantempɔn dwumadie ɛso na ɛnɛ na wɔ sɛ nka appointment committee ne tena ase from dwumadie ase ɛyɛ anɔpa nondu but nkɔmɔ no ɛkɔ akyiri ɛkɔ hyɛ aseɛ bɛyɛ sɛ du baako de kɔ du mmienu ne nyinaa ne sɛ wabra committee no tena aseɛ a wɔn bɛfiri aseɛ de wɔn dwumadie no ɛna ɛyɛ owura Alexander Afenwoma Akin ɔno yɛ member of the committee no a ɔsan nso yɛ minority leader ɔraise concern bi regards to owura John Dramani Mahama Ghana mampanyini na appointment a ɔyɛ about chief executive officers and managing directors na wɔkyerɛ mu sɛ kwan a ɔfa so a wɔbobɔ wɔn din ne adeade no amammara no ɛne na ɛbɔ ɛbra keka ɛkyerɛkyerɛ nsɛm a but ɛno mu no ɛna ɛyɛ tutenani wɔ appointment committee ne so ɛyɛ owura Bernard Ahiafo wɔn nso ɛna ɛyɛ first deputy speaker of parliament ɔkyerɛ mu sɛ daabi nsɛm a onimonyamfo Alexander Afenwoma Akin ɛkeka no ɛne ɛyɛ appointment committee ne dwumadie no ɛnhyɛ da ɛntali saa because they are there to vet ministerial nominees but nyɛ CEOs ne MD for so ɛbɛyɛ anka saa nsɛm no wɔn nka nhyɛ na wɔn focus on adwuma a ɛda wɔn anim but ɛnumu no na still na sɛ wɔpɛ sɛ or raising a concern tutenani wɔ appointment committee no ɛsoɔ no ɛma saa akwanya no but members of committee no wɔwɔ majority side no na omobo enyo so akyɛ sɛ na akɔyɛ mentimi ho ase twema mentwe ɛwɔ hɔ no ma na ɛhadwene na enumu no ɛna ɛyɛ owura Alexander Afenwoma Akin de to bi ekyirem sɛ no asɛ mmarahyɛbadwa mu no dɔm kɛseɛ na fa mu no together with ɛyɛ committee chairman no asom pɛ sɛ ɔmo trotro ɛyɛ MPP mmarahyɛbadwafoɔ that is minority members of a committee no but enye fine as omo sorry na omo pese omo ka omo asem bia na tutenani no pese o ka omo asem de hye as o ka omo kasa boade hye omo yam ene ade ntino hu ni se tutenani no I mean the chairman of the committee Owura Bernard Ahiafo is not being fair to omo MPs omo committee no eso eti no mo njai saa de no ne ade akyese no so nkomo bebre kokɔ so a na I think say enhyeda enye ade ye ni sosem mem wan enjoy said yes enkomodidie no si bi ekɔ no but don't forget here is your number one YouTube channel. Subscribe so that any update bia no also on sabiti me aka. The whole world is all your colleagues, including you, have been rude to me this morning. You have been very rude. You have been extremely rude. Chairman, we started you courteously.
Chairman, you courteously gave me the opportunity to give my opening remarks. In the process, Honorable Ayariga came in. In the process, Honorable Roxanne Dafiamakpo came in. In the process, you had the majority leader himself. No, Mr. Chair, if you allow. Mr. Chair, if you allow. Point of order. We have had situations where, whilst I was responding, your colleagues came in rudely. I kept quiet. Again said, we should have a moment outside to have a discussion. Then out of the blue, you come in to give the floor to Honorable Ameshai. I told you that you rudely interrupted my. You had given the opportunity. Again, you realize that Honorable Amakofi-Boa, without giving him the opportunity, he came in to interrupt. Even the Honorable Ayariga, on 2 occasions, he interrupted, and I kept my calm. Chairman, it is upon the 2 of us to steer the affairs of this committee. I think that as chair, I didn't say co-chair. You see, Chairman, you see the rude interruption. Chairman, you see the rude interruption. They will not listen. Chairman, your members will not listen. We listen to you. They will not listen to us. We listen to you. They don't listen to us. You don't use insulting, disparaging, and abusing language. At our first sitting, when a backbencher said, I was rudely interrupted, you are raising your voice. Chairman, the ruling of the speaker. Chairman, bring down your voice. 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 Honourable members, at our last sitting, when a backbencher used the word rudely interrupted, we all observed that the speaker ordered her to withdraw the word and apologize. I do not foresee former majority leader, now minority leader, to repeat the word rudely. Such a conduct will not be tolerated. I therefore urge upon him to withdraw the word rudely and apologize. Chairman,